Sema dunsia abo apa dumie no ho. Yema munyina akwaba edeba DLFM 106.9. Emana so sense ma hodo yabo no sa kan kase no kase botew. Yadeba yede nyina besomo ewo DLFM oha ene nsia echiripo enkron kase fidie esom. Ne yaka mo sense ma hodo yabo no se kase botew ewo DLFM so no. Yakute ne nyina da ede yakogunyen abe fontenta kase no so a na DLFM online.com. na kase bonnam DLFM yen app no and build tuning app no so. Wodi ane se obekọ Google Play anase App Store. Wodi ane odi wi na wa search DLFM 106.9. Kase bon ho mfoni ahodo nyina gu abenya bi na wahwe. Sanse na yem Facebook eye adwuma, YouTube ane TikTok. Ne nyina da eye DLFM 106.9. Kase bon ho mfoni ahodo ane videos ahodo nyina nam so a ubenya bi na watie ede amayen. Na ensema atitiri wa bedi kasebrum akotene bi enesem ye begina enkrabo premanta mu dia na odai ampofo eyesem twireni a na aka na oye adwuma ewo man Ghana yan GBC ana afin so no kura nso ye ekua pemhene eye ne chiame odensema tudwa echiremu a onyemtuni wanya ne ba bi ko dade Lumba waye ne soro fra adwuma wie ne senti ni wona wahuo no ema Ghana fo eni hu awreho pi yade mu nkyeremo ebesomo awiai sanso na numo kofi enum abusua wonom ewotesa teshi ewankrabo prematemo edensem atudwa echirem se Air Regimental Grey Limited the form penny for the ababonten echirem se asase tama eye omode no court agede mom nanso mu chirem a ensem we ni kroba kumpo enya de a ebiwo muti Ghana fo monsode na monta wonom echiri yadane musu mu nchiremo ebesom kasebotayimo ewo ahwiai sanso na nana aboroso ukopie mu ewo Prisia no wato emantemo eye Prisia hemanya ono na ye wonom asere member edensema todwa echirem se adehia mo wanyina brem mu hia nsu no mo ho moden a akwa drinking water dem se beboa no mo sapo mu den etimi akonka ne ensema no pina ka ho na ye de besom se kase botew ewo dear oha eni ensia echiri pro enkron kasa fidie so na ye ka mo se Lumba nsupa ye adwumaku a eso yasene awiai na ye ka Lumba nsupa ye adwumaku a wonom eye nsu na nsu no suguma hodo mienu ye wo sachet 1 ene ye sanso ho bottle 1 na in fact nsu no akọ na ye pa ma wonsen ka bi odwumadi ahodo a wudi a obehia nsu no fani nyinada ekwana Lumba nsupa na yemfa supapa emra mesom wakọkọ nom meka se yakwanya ba de magana ahyenkafo wonim ke atwi wona bobo ye atwi a kopie ma ewa Lumba nsupa kache ko fa nsu no bi ko akina busum do a wobenya sika dwete lajan edegu butum frempani fo ewa homatrofo iso 0555 274 757 0555 724 757 and 0577 475 343 ubo wuramu ewo dansoman ene potemam madam abanya meche butum ne shop no eben Lumba Sport esanso ben epetus lane mo ewo dansoma ho no mam na homa trofo ne 0557 349 401 sanso mama Vic ebutum of Enquires Sport M ne shop no adjacent to Onyinase Washing Bay na sanso ben Washing Bay ni pe ho no ma Sport M of Enquires na homa trofo no 0500 680 783 0500 680 783 sanso na bra kwa mi butum Dakoman Secretary Station na ne shop no ben adomtwa ba Dakoma ho no ma Secretary Station potem ho no ma na ne shop no ben na homa trofo no 0244 094 793 0244 094 793 sanso na edit kuti ebutum do hwenya ne shop no ben Central University no na homa trofo na 0246 601 004 0246 601 004 and 0266 400 215 when adwumaku aso asense yentena se ne yemfa kase botew emesomo ewo de kase fidie so edi amege so eye wowofa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi me da me ho me ba me de kase bo ne kire mankasa ebeto aso edi asomo DL News.
Yamamo akwaba. Afe kasiyebono enchirimu ankasa enye. Na tutumilike ne share yen. Ewo Facebook no so na afe YouTuber. Ne nyinada DLFM 106.9. Na yemfa kasiyebono enchirimu emfa ensomom. Ya sha kasiyebono se ya ne di free. Ensem twireni a wo ye adwuma che ewo manga na mu yi pa. Onu kure ya no akane na o ye adwuma edema GBC. Na afe nso ene nsentwe adwuma pina wo manyi ma kese mpempre no ono ene wo ye ekuapema hene ne chiame ne den ede nana odai ampofo ene obon ho moden etietia ne chacha mu efri ekuapema mu ebepie mu ewo DLFM kase fidie yiso ankrabopore mantai mu a na enye asem kuma kra nana odai ampofo emra wo jemre na one die kasebo etwetwe nkomo na wo kire misem nyumtuni a wanya ne ba bi kro onumnyamfo Charles Kwadwo Fusua dodo asa na mrane sei Daddy Lumba twede ampo Nyankopon abosu odo no ene adom achede ododom na eno ye nwomoto no yem papa wanya ne ba bi kro Daddy Lumba waye na dwuma nyina wie ni senti na twede ampo Nyankopon wafre no ede no akona nanom enchen ewo ensie dom na odai ampofo eye onukura nso eye ekuapem hene chiame kasemo ene ode na di sem ewo mu se Daddy Lumba huo no eye ade a eye pa every yahwere nyumtuni kase ewo manyimu ne wiase afane nyana nso ne wo no enya ade a eha ne bebre efri sei yam papa botaya atwede yam Nyankopon enam so mo bo no edene mo ma Ghana fo ne wiase afane nyina no wadi ne dwumade nyina wie ni senti ma wiase afane nyina were hu bebre efri sei papa dwumade no wadi o ma nyina da ene wiase nyina so etimi ede hu adanse emra wo jemre no ne DLFM semtwere ni Nhyiraba Kwadwo Sammy bi etwetwem komo na odai ampofo kase mo ene wo kire mi sei Daddy Lumba nyumtune wanya ne ba bi krei wo hwere dwumadi ahodo a odi ye wonyumto mu papa yi wagya ne naso abadwumaden no nyum na oye ne nyina da no ode nsiye ene nkitisi na ode bo adwumaden a wampa bode biala da efisire emfempem edunkron ene eduwatwe enkron mekire 1989 papa ya badwumaden asmoman nyumpa ene afikasade wo manyuma in fact ne dwumadi a wadi no efri agwonto atoso nyina da no papa ye bo no nyuma na ya de doko sese bia sikira wiase afene nyina ede ho adanse o kirema anyumtufo pi abasase we so atonyom kwa ne wonem nyumpo yenkai ye bompo Ghana ni biade mpo entibo nanso Daddy Lumba wanya ne ba bi kwanyum e ka fom ne mpo a enyuma nya mfinhye be yaduasa no Ghana ni tia na ya nyum foforo kra ekuapem himfa hene anase ekuapem ehene eye achiame na odai ampofo ekirem sem yanka nkire Ghana fo nyina sei Daddy Lumba wabɔ ne ho moden ayagide de mo men ne ho abamfa so pi de mo man Ghana free se nyom no etiatese akwawiase afana nyina emu anen ya boda de Lumba din na Ghana din so betawa ne senti Ghana fo nyina da yanka no ne yemo na baso fisi wakonkoden e de mo men o de nsem sei e de to di e kasebo enim wo fra me na no de ampofo media mu my adwuma meguso mu kuapehene chia me sese na o Daddy Lumba yobi a meka se ni nyom a obeye no wawie se mekase wawie a na chese obi kase obi awie bibi a na chese wode bibi ma ho na bebi a wo hwe se obeye du no waye du ho pepepe nti me no meti ni wu no anya me ya obebre because owu bi wo ya wo na chese wo hwa nipa no ade bi a wo so me no wanya anwie na chese usiye ade wadu mfimfini bi a wo so obi nwen kenten na adu bebi a obeye ano no na efe no ne bi a wagya wasi wo enye bi na esi ni ye nyina hu se waye adwuma fi 1989 a wabo nyum bro won won sha asen bibiri atete wagu odu bebi na generation bi spark kakra pe no won amwa no won akotena bebi base ne amekan no ono de eba ne sa na ahye nkuran no ne sa generation na sa egina no wa oko na fofora ba no fofora ba sa nti nyamekan se ye nyina yesua de woni nwum se nia generation bi beba no se wo yo bi a wo ye versatile se wotumi sua ne ma ewo sa nkofo no radio ba na sabre ye translation ansa na ya hwe ansa na ya read no ewo GBC no ebedu bra na afi esese ukura pepa na sa na abrofo wo so na wo kenkan no ni nyina na se ye de ye hu hyembi nyesa wo bekachi enti Daddy Lumba no hu se generation bia no won hu ade ti se ne amekan no nti dwom a eso obo generation so no hwe ne won hu ne amamre ne amane ne se ne foreign culture na befrɛ mu kakra no na wahwe no de abo nti I think se we na Ghana nso enya ne ho mfa so kese pa e ho mfa so a
enya say ene say te say ne anayebo asamoja football be kwa kobo ni obo Lumba din wo be bia Ghana fanan be bia se be ede anunyam brɛ ye meme ya santini kota because me papa no ye santini ono no ye sechere ni ba na obo ne din wo santimamu obo ne din wo anwono mamu obo ne din nkramamu Lumba is Lumba enye Lumba asante eye Lumba Ghana nti ede anunyam kese abre Ghana Enuachi ene akuapem hene chiame nana odai ampofo a oyensem twireni kasemo ene wasan ede na di sei oniminyamfo Daddy Lumba wonya ne baabi akrei na nyemoto no akwakoye abekosem pepe to nwuma enya nwuma didi asankuto na momu no oto no boase ewi no nyono kama nwuma na wutie no efutu sem wom bibibia na tibia bekombia no ebi wom a ehu behia se yekoye ne mo no ase hwe o man Ghana yehumasua so mechire Ghana Education Service betimi asibia sunko bia no yebetimi ede ne ho nsem ekogu honom a kyerkyere mebuno ene wonom amudi akire bese beboa na yam papa wanya ne baabi kro no Ghana man nyina ene nkyire man nyina da so etumi enya ho mfaso o chimde de numba nwom betisa nkwanoma wo hwa abobidisa bobonua kwanya hodo ofa so ede na no fia bobodua ho bomu tokro ne kyerɛ sɛ abrabɔ no so mba ho mɔden nyina wona so amfa nsi ye ne nketisi a wahwe abɔhyɛ ne wunduru hunti Daddy Lumba sefata sɛ ne nwuma hodo a wayɛ no bɔbɔ yɛ ho mɔden na asɔhwɛ ma Ghana homa sua so no etimetintim ho nsɛm na mebuno enya bia so na dachi bia no akoyɛ nkadum ede ayɛ papa wanya ne baabi ekro ye ka ama Daddy Lumba ne yemfa ne nye point of contact say ye wo others wo ha won nwom no e very philosophical man kire mu kakra obi a ene ade bia wo be take decision bia be take bia say bia Daddy Lumba say oti baabi no kese ade na man ko school enu ekira ono ya be ye ne ho ko school du ekira nke bia say din onya na Ghana Education Service ania ye pese wo kano se ebinum rekese sani pasa no wo nwom no enye nwom keka ye bone ye sawo sawase ne yeko eye dwom a ye fam aba ne den aba ne se biribia ye de to eja obi because aba no du ye se efifi na eso na afoforo nso abeto nti se wo obi a wo do ba fi a wo du aborofra se wo ni adesu odi hu ese wo du akube na wo du akube a sanka wa ebeka wo manti ye se ye fam aba nti Ghana Education Service to me yen hihye na from primary say secondary say tertiary say wo betumi afa nipa nankasa aye ne ho research efa nyom University of Ghana wo African Studies tie nyom a obo na ode moya so obibi ni abobonua wo beto ekuma aman se yenyina yehu wo social media bra wo wi no hu se ne na abobonua no de ne na ano no fa ye fi mu aba ode bobonua abane se bibia hye tells you struggles na okumbre hwe na wo ni papa na wo de wa no bade no ma wankasa nka etoden nti obi otumi fa moya na otumi fa yen amane ne ya amamre so de bonyum no etese ne yesua yen culture no school na just that we are learning DLFM, this one in a musical way na say ye de nyom and the resua na wo de nyom kra sua na etumi contem sense wo de kasa no nko akire because no no yuremfi ti unu ba pe nsem ne baba ti unu ba pe nsem ne baba and I think it's in good direction in order say wo be kase yontumi mfa sankrofui sebe aya na me dia wo yen creative industry no kakra che say achede de you can't match it uko school said then untumi match it so be school akoje PhD kura wo music ma I don't think ni obetuma ya na say academically you can write obetuma ya thesis bebre thesis so sebe nye nyina na yetum kan but obi thesis no de aye doma enne sebe oto form utumu so brempon ana ato form no ne kura mo no ana okuapem hene eye chiame nana odai ampofo no kura ya san yensem twreni ede ne kasa ba wieye ene wo kire mu sei ode adesere ede to Ghana fo nyina nim sei osere won mada dwumade bia da wudi mbode na wani nkwa ho yie na fansiye ene nkitisi bo adwumaden na ye ne yie efiri sei ugusu a wokọ wani mo no ebedu babi no ye ne yie pe ebetumi abese o mamu nyina beka o na wonso wagidin kese aboa mo ma nyina nya so mfaso na wonso watuma nya mfaso wo so nti ne senti osrada dwumade bia da wudi no enye ne se o mi nkwa na ma ye wedi miame die nti wo ye ne bia la kadasa ka o kire se ba ne se mmoa bo modern ye ne daachi bia no
betumi aba mfaso e de ma omai enyina na menamaeso ehye afoforo nyina nkuran sade biara a wobɛyɛ no woyɛ ufi baabi de na munya bɛka Ghana nsa wore ya ma Ghana fo nyina to bia me hwe bia nkuran sɛ ne oyɛ biara ɔma ne wo friend consistency sɛ mɛyɛ matoa so menyɛ ne saa sɛ ne ada me yɛ no mɛtoa so de wo ma mɛsakra mu na mu ma de korona na mereyɛ munya bɛka Ghana nsa wore ya ma Ghana fo nyina to bia me hwe bia nkuran sɛ ne oyɛ biara ɔma ne wo friend consistency sɛ mɛyɛ matoa so menyɛ ne saa sɛ ne ada me yɛ no mum mɛtoa so de wo ma mɛsakra mu na mu ma de korona na mereyɛ sɛ ne ɛbɛyɛ a medu mebotan no ho ebi na ɔde yɛ ya wadu ne botan ho ya ka sɛ sense of accomplishment ɔno me yɛ sure sɛ baabi ɔda bia ɔyɛ okay because celebration a wɔde ama no no n'ani bɛgye ɛne a woti yɛ yɛ nsɛmtwerɛ no kura so kopie mu ɛwɔ pie mantɛm no ɛna yɛ okuapem ɛhene ne ɛyɛ ne kyiame ne den ɛde nana ɔdɛi ampɔfo ɛna wɔte ne nei yanto akasɛbɔ no so na yɛ mmɔnwura mum ɛwɔ nkrabopre mantɛm abio a ne yɛ nyira mu ɛwɔ numɔ kofi enum abusua wɔnom ɛwɔ tesa teshi ɛwɔ nkrabopre mantɛm ɛde nkrata aba bɔnten sɛ yɛnka nkyerɛ Ghana fo nyinaa sɛ ensɛm bi ɛnam mframa mu sɛ Regimental Grey Limited for ɛde nkrata aba bɔnten sɛ asase bi ɛho akɔba mansotwe a ɛda wɔnom entamu no wɔnom ɛde so nkonim nte no efiri ne kɔ ensase ne nyina wɔnom de a wedie wɔmafa ne kwakra na no ɛna ɛyɛ numɔ kofi enum abusua wɔnom ɛwɔ tesa ɛyɛ teshi ekrabopre mantɛm ɛkyerɛ mu sɛ asɛm ne kopie mu ɔman Ghana yɛn court kubatan Supreme Court na mra court kɔ asetena no court no agitum sɛ ensase no emu bɛyɛ ahankron ne ɛyɛ edungwɔtwe ɛkyiripɔ eduonu nan mekyerɛ 918.24 acres of land ne nyina da ɛyade edi ɛwɔ numɔ kofi enum abusua wɔnom ɛwɔ tesa teshi nkrabopre mantɛm dia ne senti emu maako bɛboro ɔha ne aduonu miɛnsa 123 acres of land amekese no Regimental Grey Limited for aja asase we so dia ta omani ase akyesa koye nsɛmpi na mpanifo nam kasafide sɛ yɛn kan kyerɛ Ghana fo nyina sɛm enkrata hodo a ɛyɛ Regimental Grey Limited for ɛde Supreme Court no court antumi amfa tabo amfa nto so da sa asase na yade a wɔnom edi mu nkonim nti ɛyɛ numɔ kofi enum abusua no twɛ mo ho emfremfre asase ne so na ɛyɛ tesa abusua kyerɛ mu sɛm yɛn kan kyerɛ Ghana fo nyina sɛ in fact bra mo bre ene pra mo pre nyina no ɛyɛ Ghana fo nyina na mo pre de ne senti Ghana fo be yɛ de adroi mo nsɔde o Ghana fo mo nyina mo nsɔde o in fact ɔkwen ɛnyɛ ɔmo nkuto ɛkom wɔn mo kyerɛ mi sɛ wɔn ayɛ krado sɛ wɔn betimi ene Regimental Grey Limited mpanifo atumi asi ɛyɛ nkonwa na mo abɔden atumi anom asomdwe ebuam ma adwobrɛw atumi abefi sensase no ɛde ne nyina da edi wɔn mo kra wɔn mo kyerɛ mi sɛ ene obi ntumi mfa nkɔfa ɛyɛ 2000 Ghana cedis pɛ ɛnkwa nkɔgye asase ne senti onim deɛ nti ene ɛyɛ Regimental Grey Limited for ɛtumi fa koti kwan agye ɔmo sase nyina da ɛde abɔso no na kasamafo ɛde ma numɔ kofi enum abusua ɛyɛ tese ɛyɛ eno no ɛwɔ teshi Krabrema mantɛm ne peacemaker Jan ɛmna ɔkye mmerɛ na ɔne deɛ kase bɔtwetwe nkɔmɔ no wɔkyerɛ mi sɛ in fact deɛ akɔ so no ɛne anyanti wɔne mo srada sɛ Ghana fo nyina yɛn sɔde na wɔne mo kyerɛ mu a asɛm ba akompo a ɛyɛ ne sɛm Regimental Grey Limited mpanifo kyerɛ mu a mekase no wɔn mo sikanti wɔne mo atɔ Ghana mampeni John Dramani Mahama afin so IGP Christian Tatayo hɔ no ɛna afin so ɔman Ghana Supreme Court kubatan ɛyɛ temu of mampeni so wɔn atɔ ne nti Ghana fo ansɔde man kase bedu baabi no wɔn asetem bɛyɛ de nti mo nyina momoa na asase no wɔn mo sanka wɔn ade wɔn nim sɛm sei ɛte yɛn so ntwerɛ ni Samuel Opoku enim. Rick, so Regimental Ninam, no see judges be was Supreme Court or Nimomo. Into ye and your mamma and crata and your ma or the bar the higher. Yes, Regana, my Obiamboy. Na, the air diano, a quarter general Sudiamayano, Yenji Adi, Pamutra, Ghana Fulina, Mumbai, Ghana President, Yapamucho, Ghana IGP, Supreme Court, judges, Yapamucho, Chief Justice, Yapamucho, your new Biao, Mumbai, why, Yapamucho, and open and a frame my air country. Mucho, Muya Mobo, air Mobo, Numokofiano from the air Mobo. Pamucho Ghana for Mumeji Pamucho Ubia Pamucho Mobowai. Ye Regimental G Assassi or the Obu and Sasha also on the Penifoni now Ghana on the Mobia Pamucho, also Supreme Court on the Mobia Wato Bia, also Wato Bia Wato IGP, Wato the Supreme Court Chief Justice, also Wato Bia, to mean G Assassin, Yaji, Uswania Kun, Yapamucho, and
ɛnɛ yɛmfa 2000 cedi to asase ɔmabu yɛ kwase akyɛ yɛpamotwɔ a woyɛ ɔmabɔ enti mepatwo paa mede Ghanafoɔ ɛkasa mɛpa His Excellency John Dramani Mahama mepa no kyɛw mesapa IGP kyɛw mesapa Minister of Interior kyɛw sɛ na mafo nyina ɔmɔ Ghana sɛ ne a bɛgyima no ɛka no ɛnsa DLFM 106.9 court no ɛma yɛ possession order sɛ yɛbɛfa yɛ asase yɛbaa hɔ ne possession order ɛnyɛ fa ne baa hɔ na sɛ ɔse yɛasɛe ne den bi pabtwɔ Ghanafoɔ na obiara a ɔwɔ Ghana ɛnim sa yɛnsɛ obiara dan wɔ hɔ amafo egu nyinaa mo nyinaa yɛ busuafoɔ yɛ brothers na sɛ ɔse yɛasɛe ne den bi pabtwɔ Ghanafoɔ na obiara a ɔwɔ Ghana ɛnim sa yɛnsɛ obiara dan wɔ hɔ amafo egu nyinaa mo nyinaa yɛ busuafoɔ yɛ brothers sisters elders ɔmo na ɔmo gu hɔ yɛmfa land gas ɛmba hɔ da yɛmfa land nti bɛgyima no ɔno nsi mo ka ne nyinaa ɛnim saa ai regimano no ensama hodo waka ni nyina no enimu esa na enipa wote ne nei ono na ye numo kofi enum abusua no no ewotesa teshi club premantemu ne den eden peace maker jan na wote ne ni na mane boy yensem twire ni same opoku na dia mane boy ebesom yen yanto akase wonsem fam nwura mu ewo finfin matane enkopie mum ewo asen nyabrem na meka se obogura mu ewo asen nyabrem in fact eho no mo ensupa abo mo pase se biene dwonso abo akokoi ahokyera pa ebo moden chi abo akototo awon pada so ne kun wo no mo no bi na aka wo no ma eha dwenye pa na nam ne senti onimnyamfo Dr. Alex Yaw ba kondodo abono mra ne sei na aboroso abono ho moden akwa akwesi eye nsuo kama pa da ma wo to mo nyi nsuo ye no mo ndom se be bebo no ma pa moden etimi akonkane Dr. Bako dodo no a enim ne sei obbo adwumaden esoma omanyi pa titru yenya adwuma bi yenkompotem nko yempuntunwa papa ibo no ho moden ye pa no na ye assembly member de ma de shomo wo prisia heman eye abato empesu aso wato ematenum ono kwanso na ye chief executive officer de ma na broso group of companies papa ichiremu se ontumi ntenase ema de hia mo asenya bremendo no e wo fifi mantem sukom enkum do no ho moden edma akosi si pipe ahodo akese de abokuru na kwanka ne ye pam o chiremta sabe se nipa num nso bone ahabedu babi na pomoden enkonkan o man nso ye pese ye kwenu mpuntom na adwumaden ekoso nti ehu benye se nipa pomoden betumi akonkan na ka ho bi obo no ho moden ekokosi nso de ma de hye monum na nsupa no e wona pomoden entimi enkonkan na ma obo no ho moden ekotwa ahum no de nsuo e de hye ade hye yinsa na o chiremu se osoma ze momoden na nsuo no ommo mani kwa ho yi na monhwa so ye pa na nche fa mo no so bo no entimi enkonkan o chirem so mayoma fom de we nanso edum pempen so nyem kane kakra nkra bodo muntua na moe na nsu pa de ma wo na de hye no entimi nyanso mfa so na nche efama wo no otayedi bie nsu ni se ba be program kakra wa na ba mo de nyoma kakra litu ye ni se ye moa ansabe enso ye asema ya na batumi asema de ka se be de bobo but start e kwam de kwani se ba wo me ba mo kohwede na mo humfu nyina ya de na se ye wi enso e batumi mi yi batumi ba di wa de se di kan wi enso na ansa DLFM 106.9 enso se no esem sanso ye de me ba hwe mi mani nyina na meda asema na wa na se sika de suma na so amfanya adwuma sika no onuru ba bia na mosi ono so watuma agina na waboa na sika de mani na watuma hwe no wa yensu na man eda na se na me gina da makwanya wo so ma ka kire man tam ya fo na se omomoda omoa asema o se wa force se wa yensu na wi na mo nsu wa ya wi no latisha no light system na yene dia enim se ni na use light jana mo toto bi kakra kakra de amu dia help no matem bia motuma de o man twa ensu dem de bu ho so DLFM 106.9 sana onye fe mo se nyina nya akoma pa na e dia bi ensu no nyina fa da makoma pa no ne yenhwe ensu no so ye so wo yi ajapade na se wutu ensu de mama ya wo kura mpa wo di yere kamita bibia as na o kromi anso medana se o man ne nko nsu no e ma se bi ye bone bi na se me no hu no keka mo abo mo na support ase me ma ne de mama ntokwa bia mama nso bia ne e ma wo nyina nso nsu no ye pada achi ye no wo mpa aboto ade mo de aka eni ya woti yi eyo penipa ne den ede onimnyamfo Dr. Yaw Alex Bako dodo abonam na ne se nana aboroso ono no ya assembly member ede ma de hia wonom wo prisia himan abato mpesu aso e wa atoye mantem nim
na ne kwakra mu no ɛna kuro no mu mpanimfoɔ ebi te sɛ Honorable Collins Aboagye ɛna afei nso dodo abɔ no mnane sɛ Nana 2 ɛna afei nso ɔmahene Nana Opoku ampemanim ɛne adehye piefi ne mpasua so anase free ahemfie ba adwumadie n'ase bi ɛna afei nso asɛm mempa ɛde mampotem hɔ no mo onimnyamfoɔ Thomas ayensu ɔmo nyina kyerɛ mu sɛ ɔmo da Nana aboro so ase wana mopa watu ɛne mo ɔde abɔ wɔn mɛnɛ wɔn betumi anya nsupa ɛtimi anom wɔn san so de abasobɔ pa de ma doctor ɛyɛ yawba kon so abɔ dwumaden bɛkɔ so aboa na nsuruma hwɛ so yɛ sɛ bɛyɛ bɛboa na akyɛ na de hye na atumi anya nsupa anom ɛwɔ asen nyabrem support je na ɔmo yɛ ni nyinaa na ɔmo de tu yɛ nim sɛ ɔmo so ɔmo yɛ de mo hia influ ɛwɔ asen nyabrem ya master so jitu sɛ sɛ ano maka de a ɔno na adwuma ɔyɛ ano ɔyɛ bi ma afoforo ne sɛ ɔno ana kwala na tu krom na so mo hia nsu di a ɔno so de pate yɛ kwa Edru Bribino, na ye Hawaii o krum high typhoid fever. Na ne nyina nso gyina nsu sɛmi so. Ndi si ye menu yi ene ne masaka so mbɛboa de. Na se ye gye on fɛ so. Na bibia wo mo de bae bia so no. Ye ka assemblyman ne committee mu. Sɛ maintenance yɛ report mpɛnfo de kɔtɔ mpɛnfo ne sɛ hwɛ ɛkɛ bɛbɔ ho na sɛ yɛ nsu fufura ɛkɛ betimi aboa ya. Enti na Hawaii de ba sɛ typhoid sɛ de na di nkaka typhoid DLFM 106.9. Emu wa mfa sɛ bɛyɛ 2 hours journey no percent. How about the bread pa no. Na ne nyina nso gyina nsu sɛmi so. Ndi si ye menu yi ene ne masaka so mbɛboa de. Na se ye gye on fɛ so. Na bibia wo mo de bae bia so no. Ye ka assemblyman ne committee mu. Sɛ maintenance yɛ report mpɛnfo de kɔtɔ mpɛnfo ne sɛ hwɛ ɛkɛ bɛbɔ ho na sɛ yɛ nsu fufura ɛkɛ betimi aboa ya. Enti na Hawaii de ba sɛ typhoid sɛ de na di nkaka typhoid pa na because the move if 2 hours journey no percent. How about the bread pa no enti madawba how the big bread pa ɛne a woti ye ɛyɛ adehye wɔnom ɛwɔ asen nyabrem ɛno no ɛgɔ finfi matanam ɛna wɔte wɔnom kwan in fact na aboro so nyame nhyira wo pa wayɛ ade sɛ watumi aboa ɛma adehye wɔnom wɔ asen nyabrem mu betumi anya nsupa anom nyame nhyira wo pa na ɔnto wɔn kɔ na mane bɛyi yɛn nsɛm kyerɛ ni Samuel ofoli boaten ene di free asante matemum ede ebesom yen yanto akase bono so ne yenkombo embon fangura mwem ewo di executive secretary ede ma the 7th Day Adventist Church eno non krabata ewo asante matenum eye Ashanti South Conference Pastor Paul Esiama ede nsem de atudwa echirem sem totosre asofo ana afensu adifo ne nkonhyefo se osre wo mada aya muntiatia break ewo mra twede ampanyankopon ada bibia de ede akere wonom o kire mu a ene mekese no wo kenkan kruwan krata ahodo wo bawure mu potas ne so ahodo a na wo kenkan sema wodo ya twetwetwa asofo yidi ne dikan ene ye fanse pa asofo ne bigi o mayimu in fact ede twam kram asofo kire mu se adan nyame nipa twede ampanyankopon wada bibia de akere wo a eje efiziankopon pese yehu de bekoso da akyenti ene wade na di ede akere we o kire mu a ehu behia se anka bakọ nipa ne naso Evo ni pakro ne tibia owo mu ene ne kese a woye kwane nchen kwaka chen se osimese yi da yese ne maso twede yampon nyankopon wayi bibia kyerem se ne ba na nipa no ena ne ho so esane se bokwa kwagina kesemfoni so akabe fon tentan so akofa fon ede asi wani mefise me kese no watumi akoto iPhone ti na wo ye camera videos ahoto na Ghana fo nyina mete osimesi wo ba begu wanya onsamanse a wo be free asasi so akwa asama de free se twede yampon nyankopon kyerem se wo da kanisa wo benya lolo nkwanhia Osafo chirim se ba ne sia na de ahunahuna eni ehu na de ba de hyemanfo nti asofo ebe ya muntiatia blake kram Pastor Paul Esiama Bishop Kasemo ene wo chirim se tete no Nyankopon mra oto no nsa edifa Elijah ne Joshua mo no ono mo kasa asabi nyansem asofo ene edifo momade akoni pa bi nchen ma momade ada bibia de akere wonom womma momade ankogina ba bi nkobɔ dawuru nanso eba ne se ne asofo fans na moji ne sei o chirim se ba ne sana asofo kaka bibi na samamu pe de ombetia ne se Ghana fo ena asofo abenyina nka nokre nkontompo asofo nkwa na ahye o manyi ba ne se na me adwuma na mugu na mase momode ne free na ekɔ sans ma hodo aya moka na mokeka nsɛm bi ebeto aba ena aba we ne bedin kunim ene se bedin kunim empe bedin kunim o chirim se ba ne sa emu akwante ebe ya manim yada munyan ɔde se de to dwa mra Ashanti South eye conference executive secretary ɔde se de to dwa ɛwɔ mra eye Manso Adubia district eno no ɛwɔ Asante Mantenum wonom SDA eye asafo no wonom 2025 camp meeting to dwa ɛwɔ Manso eye dawu saso ɛna ɔde nsɛm nyina no ɔde to dwa ne nsɛm nkyeremu no enie yɛtɛn sɛ Ghana dodo na yɛ Christopher na dodo na ginyameti
nti enye bone se e di nyame ensem eye adwuma de nti ama aban panimfo ye saa ne ntimi na etoda ensem o matie ende o mehu na ye hunu ye no na o musisa agina ye no ba me ye ne se prophecy o se nye prophecy o sa aban se DLFM 106.9 ye de base nyina de nyame ye akyere ni ensa kyera ya emfa so ene se nyame si we bisi ni ensa kyera ya ene se mesre aban no nyame de o man na hye ne se bible kura se nyame de o mo hye o mo sase be ya o man ne be di yi ti se no na be boa ye nyini a emfa nta akyere wo ha bi wo ho a yensra urade na onkyere ne yenye ba se ya na se nye ne emprempren de o mo hu ne se be boa no se fa mpa bonta o mo kini enso mo mpa se ya bra boni mom na ebehwe na simple prophecy ni bana fa wona se wo mpo a wo wa sem papa bia o ka kire so be ka so be a false prophet no ye wo no ma bible dia ma ye di na so ka so be a false prophet me hu ne dan mint ni nka so a false prophet na me mfa sa no ma no e assess no ntimi ni na wo nka so a false prophet e na wo hwe obi eno nka so no nka so into a false prophet na wo put me choose obi a e die ne mum no erade mfra wa wo bo musuo ma ho DLFM 106.9 erade suma wa your choir first one here. I think them when you say nyame small say or the bibi e ma obi a ya nanka eni se yete me ameti hai emfa me ho amede ye den ntinke bia bi ni ame no ka se mate ho asema wo na ese me ka tiro se die e wo so wo yini ma se me bon dawro me wiase nyina atia ya na ase dia amhihie abatu ye nyina so nti ba mu adanse die kase o etoda o mu gina badwom no maka etoda nso o mu ko nipa kro nchen no maka ya na ba so ka so be a false prophet me hu ne dan mint ni nka so a false prophet na me mfa sa no ma no e assess no ntimi nyina nka so a false prophet e na wo hwe obi enu nka so no nkwa so into a false prophet na wo put me choose obi a e die ne mum no erade mfra wa wo bo musuo ma ho se erade nsoma wa wo hye nkombone na obedu hu erade soma wa your choir first one here. I think them benifo ni hu ni se nyame asoma se o de bibi e ma obi a ya nanka eni se yete me ameti hai emfa me ho amede ye den ntinke bia bi ni ame no ka se mate ho asema wo na ese me ka tiro se die e wo so wo yini ma se me bon dawro me wiase nyina atia ya na ase dia amhihie abatu ye nyina so nti ba mu adanse die kase o etoda o mu gina badwom no maka etoda nso o mu ko nipa kro nchen no maka ya na badwom die ne ye di o maka manfo ni tie adanse die kase maka ko na kan badwom mu gina badwom do na no mu ko nipa nso o mu ko nipa kro nchen maka ya di misre se adifo atrofo de otu o mu fo emfa bi se bonsoma na asoma wo mu ona o mafu na asoma wo mu etora ese nso hwe na eden etu na misre urade se yenso yenkenka etrosem na kenka etrosem na obehu adifo atrofo na wankasa betwe mo afi nti no hu ne se sachira ne hia urade enye tina behu ai atrofo adifo nde yetwede ampon nyankopon onsoma wo ne mum abonsam na abo mo panti wo ka hwe kura nya de a wonom ebetie executive secretary Edema the Seventh Day Adventist Church Enquires no Ashanti South Conference Pastor Paul Esiama na wote ne name na no achi na senior pastor Edema Manso Adubia Seventh Day Adventist Church Pastor Francis Asante enso kasaye na wo kirem sem ode afutuo Edema Kristofo nya de momoden na pro ne kankan ye nyina yantwe ye ho emfefo ne mum nyamsompa ne ani nko ho ne mo no my Ghana enko nanim ewo Kristosum papa mu osan so de afutuo Edema mebun titiriw se ne nuboni aba ene ejese ne wi yi bi and afin so wunim red mebu tumenom ogion ma na sebe wabo waya tentan ohu de wonye wosene chingam no o kirem se ba ne se mwa na sebe mpenifo aka se tese tete anampenifo yi wono tofonfo akwahye mebu no de mti mebu no ma wonni na ho no mnya dwumade ne mbona Ghana no ye nyina da yenko yanim e wo mayi mu empuntum the question is say Brody Becker said you cannot give what you don't have to someone adia wonni no wontimi mfama wo DLFM 106.9 obisi san e sha asie firi me ne wo ankra na so nti mabunu no obi a mebo ye bra ma yen eyen yeni enyankopon nti pese nyema nyina akoya yen kai se me de me hu si ho ama nyame ana bia wonya hu nyame wo de hu si ho ama wo daache because obi nim de be si kina bia na kina bi na wakọ nom yesi efre bibi ene ne yeke ka wo nipa dua na so because Bible say wo nim se wo nipa dua no ye nyankopon aso ndai so obi say DLFM 106.9 na wo sa ha wo jedi usno ene control nti se tramo ni sa ne ma na wo se wo nom dia ha wa na wo dia ha nti metu magunofo ne matu Ghana ma nyina afo se eye me ye nyina ye ka bomu ne bi nye ba akofo ena e ka me se ya kanifo no bebre no ano nyanyame no ne wo nkita ho enti sa asem no ba sa no no ankasa no osuro
And he said, every Yamio, every Yamio, and I said, oh, go to Yasikabi. And he said, Metuana, Mihanami, baby, Biadia. Met me, I can't send be a Aye, or can't send me a hunswa. Bet me for ye at the abba or may you mum. Any out here, senior pastor at the Mamanso Adubia 7th Day Advantage Church, Pastor Francis Asante, and out in the Quakramunum, and on the Myam for Dominic Bonsu, yes, remember at the Mamanso Takrasi, Afraso, Abatum Pesuaso, at the same say, at to the Cassiabo enim. Meno, and Lubiana Mapa, Gazanamo, at Mapa, Lubiana Mede. The Muntity with fat. Maybe the Abuami, and now Muni with your mother. Contest Biabe could be a fraternity, the church now, a tamage, and a radio piano, moving for the time. But Pastor, your peck the Abuasa from now, as a demi, and then were you because he was back to of one. There's a back, Yami, let them many to say my Baba. My bomber said, you be an if you into honor, Muzuna, contribute to Canada as a fool. I am from one year. Say, I mean, you are an idea. You have a word and say, oh, you're a catcher. Piano next to me, and ideas. And American insurance, a crime mom, Winter, Macanyari, or Yari, while for your hospital, only a million in a year. Sound Mambulia. Get used to a tata. More now, Bible, I will see a number for my your Uber to a pony, and once now, but you will be the answer. DLFM 106.9. You will become and I'm more brown. Sanity, I used to run say, what a corner and I and only I mean, any mind. In fact, maybe say, if you say, home, it's our money. If you go, if you say, oh, my sound, it's our money. Any out ye or no, and a way assembly member at the man they share one a woman so takrasi afraso electoral area the day Edwin for Dominic Bonsu. Naman boy, yen sem training Samuel Ofori Boateng and the different Asante Mantenum at the Ebesom Yang. Na ye come say Enquires Association. One a yankabum kwa, what I yam papa, one yanny baby echo, Daddy Lumba, Nanyamoto, and nothing so. The radio station, dear Dasso, a DLFM 106.9, you may be in Echinokono, a bill among and a biso mangan and Mikasa may throw a way same. One of Tonsa at their fro. Maybe be a war, so when you say Babaka DLFM Enquires Association could win one. One of my promote their Tumtaha or bar will be to me as she would be. What I'm just saying, couldn't more the son of money, when I found back on in Nanda, young photo, and Fanta papa. When you baby call you media who doing na echi. Friend profile my true voice way, Nejimo Enchimo 0538 865 393 0538 865 393. Ye dear home run say, young fowl, don't bray, Nina, young photo, na young farm or two moon. Young can't carry you know Ghana for a day ababadan yeno AP. Now way Ephraim or Hinana men Sanchi Binochim said the best news in Ghana. Yada se pa me wafa se sansana kofi parliament de aba na say obon pa ye sem twede amponyankopon onhyira Ghana ni bia na oman asomdwemblem na nyina ye ho entwen ohwe live e de free agona Bobby Kuma apa e na ode e free e ba ye sansana Diamond Labi e na wakire mi say good afternoon e na wakire mi say nyankopon enhyira wo bia o ye adwuma e wo DLFM 106.9 sansana Agnes ohene wa e na wakire mi say the best news in Ghana. Mesome da se pa me wofa se won so wode wadwen kire no e de ba kase ebo no ye de asi emusemufo no ye maize mebel entwi ene se mu e de e ma ye nansa na ye be soro so kra no awoda bi aba me monitor na ye nsoro so DJ Omari no be boa me na me project me wofa si na me wofa si den e de Elizabeth Lizeno no Elizabeth e wotakwa bompie so na ne e na woda enti senior ma hofe twede amponyankopon onhyira opa okonhyira so a onka na onkoso anya okese entonhyira nsumfa ngu abrabo so na wonya from na ma yekese de sese bia be ubegye hini na wiase afana nyina enya wo somfa so happy birthday goes to you Elizabeth wo takwa bompie so wei efri Romeo na wose yemfa ma ho ana afin so madam for ne dende abebru ne watakwa bompie so na mo se yemfa woda kese wei
yɛmfama Elizabeth nyamishra opa na onya okesiem sanso ena woda ede hobiew ekɔ ede amount William Jamfi Ejekum senior we adwuma o Nyonkopa FM nene ID general na ose yemfa woda kese yemfa ma na Yakopon hyira opa na onya okese ahofe ompegyawo na mfa mfra dom kwado Yakopon na basa kese na obo no homaden ade yi Israel ma dom kotwa pokoko efiri Mose nsemu no ana se eye ohene falo nsemu no onfa sansa kese no empegyawo na onya okese no hyira opa so happy birthday ekɔ ede amount William Jamfi Yakopon hyira na onya okese pa we adwuma ewo Nyonkopa FM eye ID general no se yemfa woda we emfa no kwakra mu no ekɔ de ma Mrs Mercy Ata Yakopon hyira pa mama na onya okese fi se ne eya obede nti mama Yakopon tena nim fa nkyerɛw onya okese no nto nhyira nsuo emfa ngu abrabɔ no so na twidi ampo Yakopon abasa ɔde gi Israel ma no empagya wudin na onya okese pa so happy birthday ekɔ ede amount Mrs Mercy Ata Yakopon hyira na onya okese pa kase bɔ no ye de asikram Maze mebere ntwene sɛ mu ede ema yɛn DJ Omalion ede ekopie mu ewo Facebook ena YouTube no soma kasebu no wenya bi ehwe ye DJ Zigibi Samuel Akwa chintima fidie no fruma ede ema me adwa Jessica pa eta kasebu echi sara nso ena me wofa ase ba jese babi owo bia no de biada na odimirika tae fie hanom ono so kaye ho na ne din mum na Ebukef ne din na Ebukef ha dodoa ahofe odi ne yeden Belinda Ghana ha nyina DLFM ha si ono na wapa wom tenten pa o wase na obi awufia no ono so eta yachi emayamula support medical sebo no ebesomom okay nkan na besom awie no edi amegeso eye wo wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mauteden ene Alhaji Abdul Twasuntenie mesaso wana najwa seki akire bohima enkwaso ahima Michael Jackson na ofase we Michael Jackson ankasa no oba betena se no mpamfo edidira wadwumadie no aba besomom yema mu nyina mo anitia adehye Kwame ade wakabomu ana